Otufo chame Adama Buya and there Mijina na Mijina se me MC na Mijina se Otufo nana Afua Asantewaa Afia twemu na odisi na ndi so se abrofo obuku bi a yato ne din the Guinness Book of Records awon wasam kwa na wom onipa obetima atu no ho asi ho aya ade a obi enye bi da na yetwere wudin ene wabakosem e wo sa buku nom ono ne nwumto enti oye ne se yanhwe nipa obetimi ato dwoma emere dodo a obi anto bi sada enti afi twab no otonyo no bi ohihya ne ho na wode koma na moka se asem bi nti wanhwe ne ma wen bi esun wahwe nso enti yentimi amfa abodi no ama no oye won kran na mbayimfo akato se gu apem na gu abrane a ese ode ba Asantewaa mu enti afi no oye ne se ode ba Asantewaa mu na ode ba Baba Yara Sports Stadium ho na oba ba ye djumadi no Baba Yara Sports Stadium so de yedim sane etie blaster for first time omo qualify se omo ko World Cup Asantewaa mtamaya and omo sate record obedi eko World Cup nti oba ha de nyina no ogidie strongo se oji Otufo ni nsamu hira oji empire ni wiedi a enye den a apodi no obede bema no nanka senka wabadadaada na bronya no na Otufo akrache focha se emra no enhyeda eni wosa enti oye adwumadie no e wo Baba Yara Sports Stadium na ahihya ne bana nyina me de kɔ abrofo no ho na wodim se eni a wabe a obaji Otufo ni nsamu nhira ne mpaye no saa mpaye no ebedi nanim ama abrofo no kwan bia so afi ye de abudi no ebeba no enti ene ye baaya ye baje Otufo ni nsamu nhira ene ne mpaye ne do a ode wo ma Asanteman edo a ode wo ma Ghana na wonim sa afi se ne tibia no dwumadie no omde be hye ni nsam ama na efe na ne bunyam no so aka Asanteman aka Ghana yina Otufo chame ne baya yekita yensam snap pantu menu afei Otufo buamade Otufo achame buamade na afei Otufo ahenkwa so buamade ewo ha na afua na nkasa no Afua Asantewaa ono ene gina brani na nikunu so eka ho Mr. Kofi Adunum na fe yenuaba Gladys Redu ano so eka ho omunyina aka team members no na Azek Amponsa ano so eka team members no na fe ya yini teams ni de enti Otufo chame ede baya ebedi adai na yaje Otufo nsam ishira no wa biso bru so de wa nana kwa me din krasi ni oso ogina ma nana Afua Asantewaa odara ma nana ni nyame che na che de ye nwomto na utimi eyire ho tojum emre tenten a obi a ntimi ntu bi a ye book bi a friend Guinness Book of Records ya ye betro odin akom afi etwa mu no obo ne ho modern se obedi se adwuma no ewo nkran obo modern obetimi bia nanso na wie no abrofo no se nyema nkitinkiti bi esi ne kwan enti o ma amfa bodi na se no amfa ama no no se da bi meba minchi na bibia sebe wodi free fee a wo ya eyeyie nti wo ya nhyehyɛ foforo no wo ye nso de beba kumase no kurani na ese nkwadi kan ba abechia abeje wo nkyɛnhyira na onyamu akwanya to ahyehyɛ dwumadie no wadi dwumani nyina awie a wode ho nkrata nyina akoma abrofo no wo se da bi enne ede di kan afi mu san ye ukude mekomi ranchan na me na kodi ade na makochia no asire nyame pa ma na me so magye ne nkyɛnhyira minim se mi ranchan hyira de atibia afi de onim se nkunimdie no ebeba
Odarama onane e ba nwom to a obo ne homodin yi papa wo so nwom a se nansa ne nan ne num obeto a wonyina home eno ho akyede na nyame e de ama no fra no pa obe home a na kyese wo no munsu a na se bia ope bibia di wo so nwom no mu a kopema de kye saa be se bia nan nan a na enanum enansia eno otimi didi saa adwuma no enti akyede esronko oso onim so oba na ohyira no a afidie abodine no ebeba ma no nso ne din akọ Guinness Book of Records no mu bi oni ne kunu ene ne mpanimfo e ka ne ho eno mu asre kwa ame so woni wo manim na omumra mema o ade tochi no meje onchen hira omba yo mu krom sem broni sapantu mienu oda ma obo mu ade wa chia me bo mu ade na ohenkwa ebo mu ade so de onana Afua Asantewaa o se ne bru otumfo de mase papa Nananom omiempre Afua Asantewaa yempre noe yempre Afua Asantewaa come in range na so mi gane Sign one.